Abuja yesusu ana yenyini ba ne nim se panyini entwantro until say yenyini ya ene yehu se empanyufo etwantro na mpempren de watwantro aya bete ne to eye ona wo Sarah Adwoa Safo se kasamafo e de ma Kristo Asafo e tiremu a eno ansem bia wo de betu dwa interviews ahodo a o grante ye no Abuja watwantro bi e wo mu a omu benya daage atete ne to maako eno an evangelist Freda Afriyie ese Adwoa Safo honorable ensom na de bai e wo no ageta meto me boase Adwoa rem chewa tu ne she video e mo me bisa entuminka aha eye age gossips ne edi age enti so beka ya ene aduan na abusua me kire yewa Kantanka abusua ede Adwoa Safo ekopie mu court na court ede injunction eto aye ni so tinyame adom a ochina aye no entumi eba so what there was a preparation ko so a omu gu so eye adwuma wo grounds ho a ehye se aye no ebeba so Abuja na che se Adwoa Safo wesi ne bono wesi ne bo because eno a wo kan say bibia ntimi stop aye no bibia ntimi stop eno ene ehu say evangelist Freda Afriyie ebogumbe ene supplement was send message was so wura sunsumu no wura sunsumu no de wo hu ye ene say papa ni sunsum gina ne nchen nyina munim sankunwa na ya motenatra so nyina munim enye nyame nkunwa tumi wom tumi ye wom nye tumi a eye wiase tumi kase nti no jai no na obesie ni papa akofransie ni papa amu e wa asase su ha ya but so kasa woni ne betwe sister enye papa ma I'm telling you we dey too for mankofo anya oyodium this has nothing to do with political issue. This has nothing to do with it. Don't bring political issue with this because it's not going to work. Politics now would do any ato sonokra I am re. Why? They don't have time to also excuse me support the foolishness now you know. Would the animguasia na ebra papa. Animguasia na de bata papa ni din ho. Unya papa yi isi amo betwe papa hu manso ama na hye fridge ma be ya afemfie mienu. Yes papa no so kro ka so on so hye fridge mu chew. Isi a who disobey o papa. Ede na wo je. Me to me papa mbem me papa ehira ne mba nyina. Ba papa hira me. Me papa wo hira me. Every day am ne papa beka se bia no. O hira me mba hira me kunu. Every day. Me nim dia no ka kire me nuanom no nso. By not a day am ne papa kasa papa hira me. O hira me. Kwa kubo twem se papa nyame hira wate. The biam papa mpa ebo ne se yade bi ebeba bebo de wato ho no me wurade ma yare mo wo nto yare ne ba ede wo beto wa wani mbegu ase no ana nipa bebre wo ho no o mefa wo nkom se papa amen me papa hira me
Me papa wo shira me. Na wo dipa oba wu nu bi ntime nje se nhira no. Ampa nso eva ade bia me de me nsa besom bia no eden. Eyeye. Yeah. Ah. Ade bia me de me nsa besom bia yeye. Woni ba bia nipa de nipa nante asel no yeda so te ase. Ti jai wu nu ya be ma no. But obi catch yourself, mo twi call to man so abelus, both spiritually and physically. Adwoa wo nwini. O papa ne se na mo nim tumi a asase su tumi a na ekita o papa. Apostle Kristo Asafo no okuta asase su tumi. Okuta asase ya yetisu and the Bible said the earth has been given into the hands of the wicked. Timi bu be. O say asase ya yetisu kwana kwa read the Bible no. 2 Peter. O say the earth has been given into the hands of the wicked. All the four corner, south, friends, and north, south, and east and west. Ni nyina mframa bo ebehia faako. Mframa ne bo behia, e wa honhom a omu behia wom. Tu dia trama mo yodium. Ukuta omma, woni honorable Canada Japan, ekuta nkwala afefefe mienu. Mienu osemiansa, I don't know. Woni ne wo ye. Ukuta nkwala afefefe. Sister, stay off. Focus with your life. What? Ne jai wunu ya no. Na mo papa din na wa ba beje e de ama Kristo Asafo na wiase no Ghana for no enda wa afebọ e ma bonsam mewura sa de abonsam kwa wura akosi abrempo ma asa ne brother legacy no me ka kire na wo nwini unua na oto no eje edele na pempem se didide akoma na koma anka se edi ne mu unua na wogina ho no akoma ekita no esene sisie ni jata mo record akoma ekita sa akofra na wodete wo no akoma ne papa ne tumi ane papa de awura ne ba no Adwoa wo ni ani nti wo hu what wa na pempem ye deli se bubububu o papa wu so papa gina ne nchen o papa wo gina ne nchen Apostle Kristo Asafo da so gina ne ba ne nchen Apostle Kristo Asafo wo gina ne ba ne nchen o gina ne ba ne nchen a waka tu ayi kokko ani fita de abom ate fita kese a kokko sem Fita kesia no yenkunimdie kokko na esem ne yemframa boni ya egboi obetwe afrim trawe mama kama no ntum no chama me kese me baifo oso ana ko Adwoa kokko wa wadama kona kokko kona kokko wa mo mu yo odio na bloggers ni bi meshi wachi Adwoa fight fight Good evening, Auntie Freda. amejusi o papa Bacho bibia boko die. bibia boko mame The nyamiasi. hey Shy. Ni pebu onu ma me ba penny ni papa. Me ba penny ni papa. Me wu me ba no. Ah me nyema me fane out so wo yira me nware ni bio. Ewurade ma me hu de ebesi nyina so hwe. Ko akoma to yem me pagya o. O se kan akoma to yem me pagya o. Na mpanso. Dakro sofo obi ba ye fie ho. Ah ye bom pae. Na ma wo foforo. Oba ye bom pae sa na me hu se at once one na me wura sunsun. Na nyame abie me na me hu se ko jan esen gate na no main gate na ye bie de ka ba inside na me na ko jan esan no e wo gate na no na m ka che papa nse papa me hu ko jan se esan gate na no na ko jan na ye woni pebu o wa sister yankopon wa ho ashada abo ni pebi me say lawyer bi wo Ghana your friend na Kristo Asafo or one of
notorious lawyers pa, very strong lawyer. Obi wi amade na ye call court. E wa abeka. Lawyer ne ba ye no. Obeke kan nsem bi wo ho. Manka hwe. Me gina wo sa ahwea bompa ye de me batu fom. Me bedu ablochire endu 2 weeks kra na mte se car tete ne te sa aboa. Car etete ne te sa aboa. Nti de bia me sofo ka kire me se eya ama me ndome. Ti Adwoa Obapa tena ba bi obi ani modo ana papa Kristo Asafo de do. Kristo Asafo asole oba nda no. Mokura de masole momfa oba anye hwe. Da wo brada amba mbe wo bra ba asole wa okotena ba bi ana wote asole wo sesen no. O papa do tena sa akunwa kase no so no. Sister, na papa ni iwe wo. Uni sa spirit no. Watusu awie otusu ne ba no ewo nkwala abrem nti to wadwen o sheda pa na otusu sa ne ba no ti ansasa ne ma no moje hu akinye gya no onya akofra no wontana ne baabi she some of you guys no agro bi na modi o traum fi se jama na papa no de ma social media for enye we mo nim sa de asunsun mo tie wa media no so nipa bebre abrabo aye useless na nipa bebre nso abrabo bekoso aye den aye useless Tiame yanim asam ka no osenana wasumu a we free makachi efri evangelist Freda Afriyie akachi enti yentam ne mfama honorable Adwoa Safo so obaka ya enra organize 2 interviews baako ewo Angel FM oni Sadiq Adams ena baako enso so oni miame wo fa kwa nkroma tikese eno na chi ana se Kristo Asafo aba bontene e de nchebu bi eba se enwa interviews na honorable organize ya no bebre ho a ya tro bebre wo ho ya tro obuja jebre because be sure say o pese wo follow story no na wo ti mu nsem na wo so hua bibi e di free mo eno nti e na ya hye wo say update bia no ye de beba enti we so e ka update ne ho jebre ne ka de Kristo Asafo ma ne Ghana fo a etimi meka say Awurade asomdwe enkai nyina madaroma medin di akwase yofori me na me ye kasamafo de ma Kristo Asafo Mission of Ghana enti ene mote menka na eye boko ni nyina ne se enam ensensem ahodo a aba be bata yi nyina yewura odene ho safo Kantanka bibio na yiyo ene ekire ensensem na mepesensem no bi ho no mo a yate enka wo abonten ye dadom ano na ye gye edom sika na ye hweso ne de ka ho nti wo se ye bu ho atentrodo de ma omanfo aye somo mo na omo so anya omo ho nti ase entro ahodo aye koso ewo abonten ene no kwasempa ewo asemu a ye kan emu na anza na metoa mensem so no eye asori nyina kan before na akwadwo safo akofna one ne mpanyimfo saa na ene omode babetu dwase nyame ya adomo a ya wada eye bia ni hono ma ekoso ewo gumboa empota nti madam Kristo Asafo nyina enhye ne so osan so ka disusu dia bia se ma obi amfa kan free ba bia owo se oba ho ana se ma obi amfa asori sika mfa ka free ba bia owo se oba no aba ba ye yie no ho entutue bia efise bia asa enkoso nti yeguso a timu dia ma asori mabiem na afa ye nyina ya hye ne so na ye disu sa pepepe madam ma ye toa sa enkomodie ne so no ene anopai ye nuaba honorable Adwoa Safo ya tetene nka wo radio stations ni TV stations ahodo bebre a ensem na o kanu bebre wo hono mo a enye nokre a wo se ene yenso ya ya asori mpanyimfo ye kiremu e de kire ye manfo no mo nso nye omo ho ntiase wada ma se asemba ana se ebia bibi wani nye ho a ade ba kwa ya na ehia ne se obekasa abutrem na wakasa abudwomu na nipa ahodo a ye tie wo no se bi wani mu a won kasa nwie no na won san kotitia won naso enye kasa papa se obekasa na akwadwo safo akofna bebi a obo bread yo sorry mfiri ni papa fie na ono ankonko tena bebi ope na mfa mo ne bra wada ma na do danko akufo ado aba be Ghana mampanyi so enne me ne mo kasa oda so tene papa fie we che se o mo bra na mada ma me to aso ebiema se de ensem ahodo no ye nyina ya te no no se obenya adaje na watie me ye
na wama obo atɔ yam na afei yɛ nyinaa yɛ di nkɔmmɔ ne ahwɛ no kwasɛm a ɛwɔ nsɛm yi mu a enka bɛboa wo yie papa na aboa yɛ nyinaa ma yɛn so yɛnya yɛ ho ntiase yɛmfa nhyɛ ase mfiri ɛbrɛ a yɛ nyinaa yɛwura ɔde ne ho safo kantanka abibio ɛtɔe madaroma asɛm a mebɛkɛn awerɛho a ɛni kwan sɛ nka yɛde to abɔnten nanso ɛnya abasa nti ɛsi asɛm no ɛma yɛ a yɛnka nti aba nti na megyina so na me nso maka bi abrɛ a akora hu sɛ ɛwɔ sɛ ɔne yɛdi nkra na afei ofiri yɛn nkyɛn ɛkɔ no na ho akɔ hia sɛ yɛde ne kɔ ayaresabea a yɛ UGMC sɛ deɛ nyinaa yɛabɔ ho amaneɛ no na afei yɛkɔkɔ di nkra ɛwɔ hɔ no mo krakra madaroma saa brɛ no esi yɛ nyinaa nsa na ofiri yɛn nkyɛn akɔ no ɛka bi ɛkɔ so ɛwɔ hɔ no mu bia no ɛyɛ Kristo Asafo asɔre ɛna bɔyɛ saa mmerɛ a menim kasa yi yɛwɔ ho original receipt copies a ɛwɔ hɔ no menim sɛ bia Honorable Adwoa Safo ɛbaayɛ sɛ ɔpɛ copies a yɛyɛ photocopies de maa ne nti ebia na yɛ ne sɛ ɔno ne tua saa ka ne deɛ a ɛne ɔn san kɔ ne sikasɛm mu biem ɛnyɛ saa ne teɛ saa ka ne nyinaa yɛ ka ɛyɛ asɔre ɛna ɛbɔyɛ madam mame toa so ebie mu a ɛbrɛ a yɛ nyinaa yɛ papa efiri mu kɔpem sɛ yɛtena ase ɛwɔ dwumadie n'ase mpo kɔpem sɛ yɛdi dwumadie no ɛbaa no awieyɛ ɛyɛ 40 days no ɛka ahodoɔ bebree ɛna Kristo Asafo egyina mu ɛbɔɔyɛ ɛde sɛ yɛde bɛhyɛ yɛ nyinaa yɛwura ne munyam Kristo Asafo asɔre yɛwɔ hɔ no Apostle Dr. Adwoa Safo ankasa ayɛ ne nhyehyɛeɛ ahodoɔ de ato hɔ dada mpo ɛde ama asɔre ba biara ɛnɛ me ne mo kasa yi sɛ asɔre ba biara mpo firi mu a ɔnya asɔre panyini a na daka ka asɔre fa na taade yɛde bɛsiesie no asɔre fa spinning a yɛbɛbɔ ɛwɔ hɔ asɔre fa nkonnwa ne canopies a yɛbɛsi wɔ hɔ asɔre fa drinks ne nsuo ahodoɔ yɛde bɛsɛvi ahohoɔ ɛwɔ hɔ no mo asɔre fa aduane a asɔre ma no bɛba bɛdi wɔ dwumadie n'ase nyinaa asɔre fa saa nso na mpanyinfoɔ ahodoɔ a yɛbɛba hɔ no mo na yɛaba bɛsom wɔ dwumadie n'ase nka abusua no ka ɛwɔ sɛ ɔmo tie ɔmo nyinaa saa aka no nyinaa asɔre fa ho ka sɛ wani mu asɛ bia nya ado ɛbɛyɛ dɛn na asɔre bampo wɔnya asɔre panyini o yɛtumi ayɛ wei di ama no na kɔfare baa no ankasa atɔ fam na asɔre ma ayioni ɛde ama sɛ deɛ aka no deɛ yɛto saa aka no nyinaa gyegye mu obiara tumi fa bi obiara fa bi no yɛfa ne sɛ wɔne akorɔ no koraa na ho bɔ a wayɛ sɛ saa mputu pradeɛ wei bɛba mpo ɛne sɛi nti madaroma saa nsɛnsɛm ahodoɔ a ɛkɔ so sɛ apostle wuyɛ asɔre ɛma mu taku anaasɛ mpoa no ɛnyɛ nokorɛ anuanom a ɔmo yɛ asɔre mma anuanom a ɔmo yɛ abɔntensofoɔ ɔmo mpo ba yɛ hɔ office ɛba bɛgye sikan na ma yie ho ntotoyɛ nyinaa yɛ madansefoɔ mo betumi aka bi ɛde asɔ nsɛm ahodoɔ a mekan ɛso sɛ wohwɛ yɛhyɛ adwumadie n'ase a ɛka baako a ɛdi kan etu a ɛyɛ media engagement media engagement no na yɛnua Solomon Sasu Solomon Sasu ɛyɛ media person a ɔne Honorable Adwoa Safo na ɛhyɛ ɔmo politics dwumadi ase ɛna ɔmo atoa so ade aba bɛduru saa mmeri a saa yɛnua American mpo ɔnyɛ asɔreba yɛ first media engagement yɛde fɛ yie ne ho sɛ yɛbɔ ho amaneɛ sɛ yɛ nyinaa papa atɔ fam nti amanfoɔ nyinaa mmra ne ma mejam no Solomon Sasu no ankasa ne ba office ɛba bɛgye voucher ɛsan yɛ ɛma sɛ na yɛ nim no nti yɛma Dr. Boache saa abrɛ no na ɔyɛ abusua no anaasɛ funeral committee no chairman ɛba bɛyɛ dansefoɔ ansa ne yɛde sɛ sika no ma no asɛm a mene mo kasa nyinaa mewɔ ho krataa ɛne ho adanseɛ wɔ ha no manyɛ bosiremka meka nti sɛ ɔfeel sɛ yɛboa anaasɛ ɔdwen sɛ ɛnyɛ nokorɛ a obi a wɔ ha biara bɛtumi aba abɛhwɛ na afei saa adanseɛ no nso ayɛ adanse trodo meka ɛde akyerɛ obi biara madam ma ɛnyɛ no nko saa nso ɛna abrɛ a yɛ nyinaa papa free mu no sɛ yɛbɛkae a yɛtena afie hɔ ɛdi antenaseɛ ɛgye agyamfoɔ ne aboafoɔ nkyia ɛne ɔmo awerɛkyekyerɛ ɛde firi Ghanafoɔ hɔ no mu nyinaa sɛdeɛ nyinaa anim no saa dwumadie no wayɛ ama no aboro so ayɛ bi a na wɔtwe na afei wasɔre so nanso yɛyɛ deɛ no yɛtena ase na wɔtwe mmiɛnsa ɛwɔ saa dwumadie no ase ketefoɔ ɛbaa yɛ ɛbɛgoroyɛ efie hɔ no mu asiesie aduane ne nneɛma a yɛde so ma amanfoɔ hɔ mpo book of condolence a yɛyɛyɛ pictures ahodoɔ a yɛde sisi hɔ no mu sɛ owura book of condolence room na ɛyɛ deco ɛwɔ ɛhɔ no mu ɛne atenaseɛ no canopy sɛ ɛtenaseɛ ɛne nkonnwa nyinaa no saa ka wei yɛ ka asɔre mpanyinfoɔ ɛne fae mekae sɛ yɛwieyɛ
afe na dwumadie no da bia dane hoho a oba nti saa bre no nyina na nneema na ye han ye no da so e wo fie ho nti nneema no saa di na wotwe mienu esan wo fie ho ansa na ye ba be yi saa nneema we nyina de afiri ho saa ka no na wotwe mienu ntem e beto so nyina sorry e na igina sorry ma na mu ifi say ye kandifo ye kofare bai ye nyankopon ya de ni nyina so tumfo atofom nti saa de we nyina ye say ye beye na ye de ahye no wani monyam afa ye free honom na yakọ eye 40 days anniversary and I say observance dwumadi e course no ansa na ye be share dwumadi na se no Honorable Adwoa Safo no ankasa ete ne funeral committee a ode asorema no bi e ka ho asa de we ye nyina be ye nimsem asore mpanyimfo ebo anyo so efise na omususu se nka se ye nyina ye tenase na ye nyina ye pe enipaku ahodo a omo ne behwe na ye wura Safo afiri mu omode ehon ntutu ye begu akwan mu ansa na ye ni nyina wa makwan ono ade ne nkrofo bai efa asore manu bi e de ka ho a na empo ebi mo ho mo ya bontensofo enso ye de omo ka adwumadi ne ho ene omo ediye if da ye share sa de we ase Honorable Adwoa Safo no ankasa funeral committee no ono ateye no ye nyina ye dansefo one no betena se mo be share ginaye sempo sei ne ye pe ye wi a na ye sign na kwotena se foforo na de ye be ye wo funeral committee na se nyina ya sanso atu amu njafe ye kwa yanim no na ye meeting ba ene ne ma hodo kra ye den e se se obese ombre ni wadaje e de aba be hia no ma si ginaye na mo be ko na kwantem kra atu agu abra ye nyina ye mfo aso ne de na ye bibi foforo nti ye free honom no ye eniema hodo bi wo honom a na se eka no nana no mpese ye behu de ono no ebo ene de eka ho a ye nyina ye kokoye ne se ansa na sika bia be pie wo 40 days observance na se na ye nyina ye beji atum no ono ankasa ne funeral committee na oteye no ne chairman na ye Dr. Yaboache emfa ho kano ne amane bono emfa mama pie mu wo finance committee a na omo so ye funeral committee members ni bi na afi omu nyina njintum na afi omu ntua enti e ka hodo a me kika nyina eye de fa eye Dr. Yaboache ensaso Dr. Yaboache ensem a eba funeral committee ne ho officially a ye nyina nso yetimi ebo ho eka enti se wohwe dwumadie na eye time a yetena ase eye ehonomo asiesie obi we ka se groundswork na e course no ehonomo deco a eno so ye eni bibie e course wo dwumadie na se billboards ahodo a yesisiye nyina asori Kristo Asafo Mission of Ghana na efa ho ka a menemo ka sei ye wo ho adanse ye wo ho nkrata enso e wo hanom a ye de ebekire madam ma ye to aso a ye bo nyina tofa no say ye funeral no ayie no bekoso grounds honum ebekoso empo ye bewie honum prapra bastop boys ni nkofo bi e kofa omo eba Ghana University of Ghana Park no mo ba be siesie so nyina eye eka asori ne boy mumie musa o ma no mukuta chiniye mumie musa ketefo mumie musa bandsmen fo mumie musa Kantanka TV fo mo ba ho no mo say o musika na hefa no mo ba begiye o mo be di sa dance we nyina de a kire say no kre sa dwumadie we aye di nyina ya asori ene fa ho ka me ne mo ka say ye wo ho adanse ene ho nkrata e wo ho enti ye mpanyimfo ne asori fo ye wie dwumadie ni nyina no eka asori eboye enyina ekọ kosi 741,595 Ghana cedis ena sa eka we nyina ekokosi ye wie dwumadie no ne na wotwentem ena Honorable Adwoa Safo ene ne chairman eye Dr. Yaboache esan so ebehia asori mpanyimfo ede to omu nyina anim se eyie na ye na 40 days observance no eka ba madaroma eka aba enam asori mpanyimfo ye ya asori eni asomdwa ye penti ya ntwini twan efise abra na ye nhyehyeye ne ahwe kwan pa ebefa so ne agege ensawa ahodo ewo dwumadie na se no ono abo Adwoa Safo de ono ankasa ne banks mienu ene ba dwumadie na se nti obi bia oba ho no mo bebon sa bia hunu se ye banks mienu ena na wo dwumadie na se a na oba no abebon sa no na odi ama ye bonsa wani wie na so panyi bia mfa nani enhu sisika no ni anase ni banks ne sisa ni nyina de koi owie onene ne banks no kokotena ase ebu hu akonta edi sika aba ene ye ho ka nyina de dan no madaroma ye number nu kosie
dwanam poso a den na ye kokosha okrofo de nante koho no mu na okokohwe na owie a wode ho amane bobebo amansan nyina sesei na asi ye be de mpo hu no kra wom nanso asomdua ye penti osan ba be boy amane se sika no ono ankasa gye na afi owie ye osan so ene ne banks nko akokan ye no wasan boka ewo dwumadi na se enti eka no a wabɔ no sɛ ye hwehwɛ mu a ɛyɛ 200,000 a eno kra ye deco eka no bia wo sɛ ye madam enua na deco ne grounds hyɛ ne nsa ye frɛ no ma ne ba office ɛma ye de saa sika 200,000 Ghana cedis no enso ɛma no ɛma ne de kokɔ mine sɛ ɔmfa ntuaka madam ma saa brɛ no ɛka ho a dwumadie na se sɛ wuyi ensawa hodo a branches bi bɛbɔ ye wo hɔ ɛne de ankrankra bi bɔ ye wɔ asɔre ni din mu a asɔre ni nyinaa nso ginai ɛbɔ nsawa 300,000 ɛde ɛma honorable Adwoa Safo nti ye kan ne ni nyinaa ɛbɔ mu no na asɔre abɔ 40 days observance ne ho ɛka ɛyɛ 1,041,595 ɛna na ne yabɔ saa aka no ɛde ato hɔ no mu ɛwɔ ye nyinaa ye wura Safo dim saa aka we a yabɔ nyɛ yasɛm saa aka we a yabɔ yɛ mpɛse yɛbɛgye afiri obi aho efisɛ ye nim di asɔre bampo firi mu a ɛnhyehyɛ ye papa ɛyɛ ɔde ne ho Safo Kantanka bebio ayɛ ɛde ato hɔ na kantom sɛ ɔno ankasa bu mpo atɔfom na sɛ Kristo Asafo sɛ sɛbi moni mu a ye trimpo ne ye de besi hɔ no matwa ne ho ye japade mpo ne ye betɔn ɛde ahwɛ sɛ na ayie no bɛba so na ayɛ na nimonyam hya ye bɛyɛ ama na yɛ soronko dodo ama bibia enso ayɛfɛ nti ka hodo na yɛ boy ni nyinaa na wahai afei ni ti a watwam anasa asɛm ni nyinaa kɔ wie ye wie no ɛyɛ Dr. Yaboachi a ono na ye funeral committee chairman e ka hodo a ye bon wo dwumadie na se nyinaa efiri da ye hya ase efiri da ye tena ase edi kokosie madam ma ne list o de bae ni ne copy a yen nsa kan ye ni se wo hwe e ka ye bon wo 40 days ni ho nyinaa ni nyinaa ekokosi the free Dr. Yaboachi hono e bae a ono ne honorable ne nam konakra na dis honorable aboka wo tokro bia mu a onimu ode ka ho de maaye no e ka ni nyinaa ekokosi 1,147,180 Ghana cedis ena e ka ni nyinaa ekosie ye wie ye na Kristo Asafo nso nhyehyeye mu ene ye niema no a ye nso ya kyerɛkyerɛ e wo dwumadie no ase no a ono nso die na ode maaye no ebi wo ye ha ebi nso wo ne ho enso e ka ho no ye nso ye ka bɔ mu ye de ne kosi 1,041,595 Ghana cedis enti sɛ wote de Dr. Yaboachi de baaye no ede de Kristo Asafo asɔre no ɛse ɔmo bɔɔye no efiri mu a na ɛsɛ de ɛboro so a ne ni Kristo Asafo fo nkontanimu no ɛyɛ 105,185 na ɛsɛ sika wi ɛna boro so ntinke hwɛ mu krogen de a na ɛsɛ Honorable Adwoa Safo ɛka ɔbɔɔye wɔ 40 days observance no no ɛno no madaroma we kura yɛ frɛ ne kasai efisɛ ye nyina yinim de papa ye de amawo ɛne baabi a wahwɛ ɔne mpempenso ɔde wakɔ akoduru ye nyina yinim sɛ wahwɛ wɔ animonyam nsɛ de ɔba bia bɛyɛ de ama na gya ɛwɔ mpempenso a waduru no ɛna nso gyina mu a ɔyɛɛ nti we mpo ye mfrɛ ne ka ɛwɔ dwumadie na se ne mpo wasan ba be gyina de aka sɛ Kristo Asafo asɔre ama utaku anasa sempo a abra ye nyina ye wura ɔde ne ho Safo Kantanka efiri mu no wo ka ne sɛ de a na wanyɛ no kwafo amfa ama Asafo no ɛne wɔn a wɔn wɔ papa no ɛne na busuafoɔ ho dɔ nti yɛ ka na Safo ayɛ bi Apostle Dr. Kristo Asafo ayɛ bi ɛnyɛ obi interest nti na mmom ne periperi yɛ ɛne yɛ nyinaa yɛ ka ho asɛm sɛ de yɛ nyinaa yɛ nim no yɛ nim sɛ ɛyɛ ayie no Ghanafoɔ nyinaa nim sɛm ɛho penche ne ho nkomodie no adɔso abusua ma yɛ nya no nti yɛ sɛ ɛyɛ 25th June ɛna ayie no ɛbɛba so sanso na Honorable Adwoa Safo nso ma nya ne ntia sɛ de busua ka no enye no kre efise saa 25th June ne ben sɛ nyina be kai saa nkomodi e course abra na oye ne press conference e de abie na ayie date no ano a esan so to aso sɛ enam sɛ busuafo ne bi bu akire na bi wo Cameroon ne Chad be banti oni abusua na tenase na omatwe date no e de akɔ 30th any 31st any 8th August ana saa yina oni abusua ntenase eni asɔre mpanyimfo nyina agye atom no na enye nokre a ono ankasa nim asɛm a meken nti madaroma
year way say obeka nsem ahodo na mebobɔ so na ye mo ho ka di kokosi say enam say na abusua no ne mma no nyanko benkrom say ye date baako e de be maye na ye nyina ya to aso aye ye nti na obeba na abusua atwon say my say nkonko ye wi ade chi ne mma no nso gina fa age say fa we maye ne mfa nkonko ye sa ntoto ye wi se ebusa nkonta we de kire ye mma no ne ye mpanyufo na enya ade say be koye fi say new time no a ye nyina emra benkrom ne enya ayie no na afi foto na ye boy ye de ma ayie ni nyina na asa ne santi ye si ni gina ye eka no wa bonten eka de kire asori ma nyina say kopim say sa nko we mienu eye mma ne abusua ebeti won ho ase na omu nyina akọ benkrom na omu di date ba akọ de abre na yetimi atoa dwumadie no so no enya de se be itaku ede sempoa samra me ne mo ka say na emposika sem ne bi enam ekwan so a enka ye de ma na so mpanyufo de tabono to so say ye hwese perepere ye be ye adwuma ansa na yetimi atoa so enu nti na ama eyie no besi ne se me ne mo e ka say asori mfa sika emfa nhye efri sa bre santen no a ye ne won di ho enkomo no Honorable Adwoa Safo ma kwan say ye ne omu behia anasa oni abusuampo behia na oni omu aye entutue wada ma sa obeka ya eye bese 9th mu ho na ye lawyer 9th June mu ho ene ye lawyer Professor Lawyer Kwame Jan etro de kokoma no say oni ne lawyers fo ko mo pese ye nyina ye hia na ye di enkomo ne ye hwese de be ye mu ntutuye ani mu ensenkan no bekoyi sampanyufo ya makwan nti so obeka ya 21st July akana nankono ni aye ayie no ena omo tro de breye say samre de omo amakwan a omo bepese ye behia 21st July no a ye twɛn ni ani omo hia na abusua ni omo sigina ya ma bibia konkan no abra abusua fra omo mpo omo mfa abra lawyers ni mpo twɛn omo hu ba bi omo wo no the 22nd July and omo de baba tu just say a year funeral announcement or various newspapers mu any online portals mu say a year no ebekoso a year 30th July and 31st July ye nyina 8 years ansem we are na say ope wa dia ye dada say bu person odi nipa adwin di agro na wo hwe say e de be na ekoso e do na adidi mu say na ye nyina ba be pie de ye dri enya basabasa ni nipa pe ne mu no kre ene yepese nipa kan na itimi boa dwumadi na ye di no na ma bibia ye bia enso itimi ekoso nti asori mpanyufo ne asori ma se mote nsem ahodo na ekoso no wo ho no mo a se de mo ye mo arehemu na ye ya asori mpanyufo ne ehwe asori no so no ye nhwe ema eniema nkwachew se de enua no de nam abonten so a obo ho edewru no ho no kre ena maka kirewi me da mo nyina ase se mo ya aso na motie mi irasafo asomdwe enkan nyina bi amen ye hwese de preparation si ekoyi dia na ese ono bosara Adwoa Safo asinebo se ye no aboka etu obeye ebuso no so se eka na wo boye no omfamra obetua obechiechire mu kire omu se obi ye we na ma no godru sa 3.something million a obetua e de ama no na omaji omufunu enti wa na se no krese wa bossa aka na adenti na ka chen se onfa breakdown rapid onfa mai e dey ni sikwa na fa breakdown mai e ya amount no boy na menu ama ba be ka chen se amount se ya na wanyi breakdown na ye no kre ye dey no onfa breakdown mra so aboka abusia e ready the breakdown ba na to asuma asori betua abusia betia akoye bo achi bidei abusia se wadwe ne share video e mo nwebisa entumeka minim se de ekwa nyina no usua bibi e de free mo because se de empanyufo ni wu ha na wo machi eye sei no yenka hwe kra na yenka obi ade kra no hwe de lumade yi abusia se wadwe ne share video e mo nwebisa entumeka aha eye AG gossips midin e de AG background